Roman Pim TV so senior abribia yedi amamre ni amane ebremu ewo yekasafoni eso ewo Bredi Krufie afahye aseno nananom a omu agi Atianframa Abosom yi nyina eba afahye no na Bredi so a onyina bo anamon ede on Abosom eko Ayereyeso Abosom ni nyina omo kese na eba wonna mo fa hamre ba kabum ebuano edu ba bi fa enu achi
Say side and side, side and side, side and side, side and side, side and side. Agula, agula, agula. Agula. Emuna, hey. Wọ́n bọ̀ wọ̀ nani mu a. I'm trying to fast. Atianframa Abosom na yede abano ya Atianframa Abosom no sa nipa nyina sa abusumfu nyina na de Abosom ahodo abano
Ebra bomba manena ama Dua kesi ase ena nananom enyina eboa won abosom ahodo ano enchepi no akomdwa a yabɔ no nti nananom ede akom asa ene amane ahodo be hyehyɛ so